Adushe wo Chief Pra so confident and also kokuma bi wo Chief Atimokwa mensi mo ye mfimfin mantemu se ene akonfo du ani pa timpanifo no mrem na omwawo Omonfo a wono wo Chief Pra so confidence eno yikua kuro bi e wo Chief Atimokwa mensi no mfimfin mantemu ne mu ene dia sojwa se won so no Jumpa na nyina no se eni kronobo amane mu so ewo wono mpotemu wo pa anhwe ya dako wono mbeda sori wonti asempa ne sentim penyimfo hwe na nimanimu ya wono mfa hyehyɛ bi nwa kwamu se na bebi tumi abo won ho ban adom kasema no buni eni kokukwe ni bia ne din ni Joseph Saki etwetwe nkoma wono wo kyerse amanfo ababɛbɔ no krono a ne koku aba amanfo yi ewie ne nyina koya ade kyenye na kwaterekwa se me ho kyerme na da aha me kakra nse damata me ya wode bo wie koku ati sei aha me papa Otu koko ne bawo eye Sunday enyimi koko amona agumedan enyim ka ma so hwa na mebuo mu koko bodom so da ho na sa bodom ya lock no store wo da volide no nti mpo no monitor no ho bodom ni nyi ho no anadwe na otu koko no 11 bako 4 achechi no kotokum apple 1 bag ten baby ofan so no yim se kam na bo ma report am police na ma achin mantem he the whole Chief Pra so ma de pictures na yi na chekere eno chi ne ne timamufu bi nso so etwetwe nkoma wono mo kyerse eni wona nkasa de ohye na ato wo ho so esan se wono mo anya ne sana se emre bi etwam na wona mabonten a wonhwe ya na nipa bonfu yi de wo sekan edwananka yesu ho udu anadu a park ni so ma no ana me ma no entwema mo tata mo akọ Only tata omo 2 ma tempa mo di sisi ma tempa ina mo tutu kwa so ye fan to kura matumi awie phone ni nyina wo kokora usuro nti mpanifo ye sram a omo ho ye mobo no omo police from petrol kwa ye mantem amaye sori a ehu bo bia amoye bode eduro miensa omo betwetwe ni nyina